my kind online. Sorry, we carry or say bank staff sentenced 25 years for rolling 600,000 Ghana cedis robbery. Asikuma okay papa bia wako yisika nkrofo koko kratibi akromfo kotwa na jisika no. Na bank cleaner ano ka kire ofra phone ofra akromfo no. Se papa na du no mkotwa no jisika. Bank cleaner na yes ah. Cleaner no yes ah. Na ni made a judge ne ye no. O sentence akromfo ni nyina obi 20 years. Ana bank cleaner man 25 years. Now nim omo chase kan 600,000 Ghana cedis no. Bank cleaner no ono no ka che papa na be sika muntwa no no onya 10,000 Ghana cedis. Ana omo aka ni nya sika kese bi nya 250,000. Sika na ne dodo ayen 600,000. Ana bank cleaner na o ye call no. Aha nti judge ni sentence no hwe na nim sa na o so wutena society menye yi. E wo mu sa wona nya sika na ketwa na so memma wo enfie kese 25 years. Nti omo nya 200,000 300,000 Ghana cedis ni ade no. Omo ye mom 20 years bank cleaner no a wono ofa phone mu papa na fa no onya 10,000 no onko da fiase 25 years enya esua de mo bibia enti daily statement abohu ayiwa ha ana mampere akufu adon so asamo green Ghana campaign no 20,000 trees no say 20 million trees and no say afie yedua and a first batch of Ghanaians arrived from Ukraine and also Bantaman PP youth decry acts of violence on my battle no daily statement ebohu edawro Ghanaian Times on my penny green Ghana no so I know say every 10th June ya the green Ghana day na tete be duadua no asiesie monte so ye nema ye bibia kama Piak assessment Ghana earns 6.55 billion oil receipts in 10 years. 4 boys drowned in Volta Lake and no daily Ghanaian Times nim Daily Guide na Attorney General so Warabis NDC for which hand claim omoka say enu chom de akwa kopiem wo Commonwealth and our students land from Ukraine as Putin rains bombs and the cries forest exploitation enu your Daily Guide and 14 Ghana card holders arrive at Kutuka International Airport and also anti Ghana card no chete fear e fra che yadwuma and Ghana for do na ababedru Ghana card no de ababedru Supreme Court to decide MPP budget approval and the attract one mamefa Daily Graphic less green Ghana o mampani akufuado na eka na democracy be yadwumanti Council of State NA Speaker SC Dinkomo ama omatoto adwene ya hwekwan om nyina befa so aboa omama Ghana atumi ayeye Ghana's position in synchronizing with foreign policy Professor Ntwidanso Russia Ukraine war no asem and the more dialogue way to go Dr. Lido advises leadership of parliament we Daily Graphic but for red drama memo so but in fact the new patriotic party polling station elections yeno Nsem bebre na ekoso in fact enkoye polling station elections enkoye na awase e kan wase microphone bi na ayewa mfonyi no wanya nkafa to Facebook mame why na obehye a Brim youth organizer hopeful any ohene owo yachi omo because incumbent youth organizer no Frank Kuzo omo didua ahwe ni trima mocha eba no ano yachi ohene nso say mentias say well police station elections yanko na fe yanko chinchichemu say eye no kra kwasi dwamena yenua owo ho bebo ya mane kwasi wotime nka asomdwe nka wana pai Major Sasempa. E bacho boko de. Oh, Nyankopon gusu hiraye. Right. And bacho de me di tu dwa no kresa. Asempa no kre na yi ba ku no wo mu ase ehwe. Youth organizer no a oye hopeful no. Ni din anase ni din ayensa kan ye any chief no enye so ohene ne yache no. Oh, okay. Okay. And you know, na say youth organizer hopeful. Oh no or Baba contested that one. Your friend chief. Oh no na ya den no. Ono na edibia akobo youth organizer wo ho meche incumbent no Frank Kuzo or dia boni 3 months abrede akoya rehosem odaya resabia atese o hwese be ya obenyankwa. Abuza me bacho we ba ne say no didua ne boni tri. Die tie nyina ne say police station elections na omo ye no ebi de mo kire mu se
nkrofo bi abegum a mo kan say bi body guys bi abegum a omunim ba bi omofiri enti ba bi a omo to aba na say intimidations ne nema bi e baba so enti police stations ne ba kon na ye ba ho na enam so ma eye so omo kopata ntokwa no enti eye Frank Kuzei ete ne nsa na ne nsa kɔbɔ eye chief a ono so pre youth organizer yi bi no enti ɛhɔ no hu sa abɔ no apɛ no so minia asumdwe mu a me pa man sheda na eye apreapre enti o ma nkrofo kwa ka no kɔpa akyɛw ɛwɔ hɔ akɛse asumdwe ba na ya no pa bɛ sɛ no nkunu mu hɔ afei enwumre a mo sane na mu a mo toto aba no ano ɛna mo san kɔhyia ba bi foforo biem sɛ na chief yi kɛse wɔno wakɔfa dua ɛde ahyɛ na ho akɛse obi akura nim sɛ ɛka ne ho na ɔde nam ohun sɛ ɛyɛ Frank ɛkɔ no ana ɔsɛ ne so mu de ɛbɛyɛ bona obɔ me hɔ na afei na me so manya adweyem ɔde dua ne bɔ ne trim na asɛmpa no kure ne sɛ nka na yɛ dade a na sɛ nkanten na branch ekita nkasa tem ka yɛnti asɛmpa fi sɛ dua mpo na otimi de bɔ na ma ne pae sei no menstro mi nka abrante na adwene kra betimi ɛho betimi aka no ayɛ de pae yie ɛba saa na abrema policefoɔ nso so ɛbɔ ɔmɔden ama ɔmɔ nsa ka chief ya meka sɛ deɛ ɔmɔden akɔtɔ adabanko n'akyi ɛna abranteɛ nso ɔno so pira yɛ yɛde na akɔtɔ mu hɔ ɛde na akɔtɔ Abrem Government Hospital tianɔpɛ yi ɛna sabre yɛne MP wɔ hɔ ɛne nsɛnkyerɛfoɔ yɛbɔ anan ne yakɔhwɛ sɛdeɛ abranteɛ ɔda hospital ne ho teɛ ɛne deɛ na ɛkɔ nyinaa me bacho deɛ kyerɛ ma yɛ kwasi dwamena deɛ kyerɛ ne mom police station elections no ne na betimi aka fa ho apre bebre wɔ mu ho ɛha no aprapre ne bebre wɔ mu but ɛbobɔ a nanka ano adwo but we deɛ ne deɛ ano ayɛ den ɛnam so ma meka sɛ yikura no ɔmo de nkraba sɛ abremu hɔ no deɛ ɔmo ntwentwɛn so ansa mpanifo a wɔkɔfo dua isin region mpanifo no MPP mpanifo de nkraba sɛ ɔmo ntwentwɛn so kosi emre bia wo behu asɛ mu da hɔ no yasan ama mo kwan so mo nto aba no ebusu asomdwen kan bacho de atwere ma yɛ why de akemo bia premoto akase ebo ne yɛbɛba hɔ na afei aba bɛfa why medase yo ebusu yenua akwasi dwamena ene yɛte ne kan efi Abrem bafo radio amofa ba ko na aka no fato aso ne yɛ sorry so ba kwa me de so ne de approachfo na won so de community policing nationwide abanti sese de wonam krom ba bia wonam bia no wobonsa approachfo ene onyina hɔ a na onam hɔ ote bicycle so ote motorcycle so na car no so edi akoniaba na ekoba na kyese niema nyina ekoyi na bambon sam no koyi nti wo hwɛ center spread of the daily graphical 25 on no commissioner police Paul Manley Awini ono oha nimfoni da ha no bra wo training ama approach for ye nhia mu no wahwe ama ntutue ne niam wo ye community policy betimi akoyie no eno e wa ha no mana asukufo a wo fi Ukraine eba nura no enam tokwa asi ehon mu nti won ma wofo ena ode ato abanyanim se wo hwa sukufo dodo na no scholarship ana wodi suade e wo Ukraine enti ba wa ban no wo mo ka no da ban so nti nka be yi a asuapon ahodo a wa ha na ban no fentutue ene sisi ngu akwan se de be ya ankokoda no obomo mo awurawura mu na wakọ omato won ma de sua no so ha fi se ne asi Ukraine ni de obi enim ba bi a nani anida se ebesi china ebesi ochinachi ana na wotwe na yakase omo kwa ana senti no waba no ene legon wo ho no mu UCC wo ho University of Education wo ho kwa menkroma asuapon ne de akeka nyina wo nti no awofo osraban se school for no nka wo momodin so be absorb wo makọ aban asuapon ahodo no emu nti na poso no ha no mo ena daily graphic edi ABC bafo radio ama asomdwen kan ye bela se bebre abusiafo aseda kase no enkoma latest phone your banner for life Vodafone future together amuna so ya se ye de naposo e de brewa ha ya Adom 106